swama nyade wa tu atese ene oha wa eba na no odene entamu sire mpanifo mo de ameyi bola no efiri honom eno so mu nkire mu ewo kaseboi emum yabasa bohwi akopima santimantemu de ade hya wona mo adwoso kwa so mu kirem ze mo akwan no ye akoyo wo afidie pa ento mu nchede kura omo sra ban na manimu yada oma Ghana national cake na otete ade hya mo adwoso kwa so wona mo so ebi esa efeta wonom kra na Ghana fo baka na sabeto dwase Apostle Dr. Samuel Amagashi adabatu dwase na adwuma yefo basa wonom abon dwrim awia ne sika buburu jade go mbotom ne sent o da sam ko dansem dibia na okirema asesei na nanam adwa to ane ntia asem no ode ache ensem no pina na kan wayese won konwa besem mo se awia pam to be kase o die lo ha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie so ne aka mo se adwuma ko wei ana asu yasenen adwuma ko dika no eye first group band adwuma de eye die no eye nwomoto ene ho band papa bi enti upa live band adu dwuma de bia mesrew ye kire kwan ese ohwehwe ebia na wo ye wedding eye na ba fi anam ebia na wankasa personal birthday na udi birthday party anasa wo kwa akoye graduation wapon ho ewa adwumam ana school na wopon ho anam mikase bia nsore nhye mudi ahodo a mo behia mfidie wase a live band mesrew ton safre visa nwum bia ye ne moto ne ye bo adwumade nyi pam de enti aye na ese ofra ye no eni de dikan ye wa quality sound ye sanso professional instrumentalist ene ye wa quality instrumental ye ba ne ye soma medofo e wani beje pam upe ye chi akwanya ye watema community 22 ba roso inside honom ene ye gwom ya homa ne ye 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 0541 149 741 sanso na mekamfo ensupa diama woni padua no adebako beboa opa na wapomuden etimeje na naso no eyensuo ene esa wosode mpo na wanidi a na wonum nsuo abenya nkwante medofo yi eye mfa wonsuo nom emfa ni agro wobenum nsuo so anye nsuo bia kekesa na abenom eye lumba nsupa ene ye nsuo aba monte no men ye mfa ni agro ye nsuo ne sene edukura mu nsuo no efisa mikasei FDM penny for modern ad wo stamp na pemso sei panya yaje atum yadewa na oha bia ne akire onum bia oha bia ne akire din mesrew wo penso dodo atu a frem penny for matrufo iso 0549 889 685 0549 889 685 ana 0549 436 616 yawo me ahodo pi wankra ha no ma wo kwa nso dodo apebia na obenya bi Udu ani chiremu odanso man potima ya madam abaya meche honom ne shop no eben Lumba Sport na homa ne 0557 349 401 ofanko ne potem mama Vic ebutu ho ne shop no e Sport M eno ne ben onyinase washimpe no na homa ne 0500 680 783 da kuman ene potem brother kwame ebutum ne shop no e Secretary Station ho da kuman ho am eben adomtwa ba no na homa ne 0244 094793 dowe ya nimpotem me offer se edit kwisi butum ni shop no ene Central University no ene di hwani mum na homa ne 0246 601 004 pokwase otumase hono na me offer se bam na nasa trabutum ni shop no e was certified water depot ene no ben government school no na homa ne 0592 317 481 temam anti Emilia butumo tema committee 4 Sekadi kwati hono mana na shop no ewo na homa ne 0540 423 201 Ashaman ye wa so ni miende dikan eye patience de ponyo ne shop no ewa geganyin anes eno ne ben vaco flat hwam na homa ne 0543 499 035 sana Ashaman ho ye sawa so ye ba ko am ye mame ya de nyina Pegi Mami Business Center eno so Ashaman eno no wo Court Junction a eben police barracks na homa ne 0243 330 836 when adwuma ku aso asese yentena se na wie no yemfa kasebo no nkyiremu ema emesomo okenkan a me ko ne kontre nkra ba so ma wie no edi ameje so ya wofa ose ade ayo de wanf at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin and bantwere bona na otafirija me da me ho me ba me de kasebo no nkyiremu ankasa ebesomo nansa na no me wofa se rose gold wo si di ye kasebo no eye de ba dia Wadama ebana nsempatie amamu nsem DL kasiye bode hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasiye bono nie aha ne nyina yetie DL News.
Yamamo akwaba afitum lika ne share yen ewo Facebook ana afisi YouTube na me wafase champion tailor ede kasebo no humfoni ni videos ahodo nam so a ubenya bi ahwe wo ba na wote wadwenkyere na to ase mere se begimre ne akenkan ni nyina ede amawo ewo kasebo no so yen sha kasebo no se emfamfiri o my Ghana ya sante mantemu na ewrahosam a efri asante mantemu abeto de kasebo pono so ekirim se abamu obi afe na bofra yi wanya mfihia no dunum 15 years old boy ahamachin ejabrane atimiato abofra yi awofo edemu awasante mantemu eyekumase swami post office one man eno no waswami mensenim awasante mantemu enamso amekasa abofra yi ene onka atiasefo ho biom na enka ne kirem sei abofra ne eja hye na jese nipedua kura yehuni ne din di Alhassan Asan na meka se de nipadua no wuhunu fisegya no ahye no kura ma watonson kura na horosem esi na homache don ba ko pepepe mekire 1:00 am ene gya no eto adankura pode ensiamum ewo soame post office ka ho ma meka se abofra ne den ede Alhassan Asan a wanya mfihia dunum ne nkwa afri ne nsamum na odansini ohun de esi akirem se enu egya no to ho no mo no adehye ho omomodin bia se nkagye betumi afrade adwane nanso na sadie wisie na gye ho aboso no na so mokwa nkokora dodo na tumi dwane nanso me wafase Alhassan Asani die wantumi anwane manne brichi abo my Ghana adehye wasante mantemu me wafase eja tumi ahye no dwere bem na ma na no boni a otonkra efi asante mantemu eso de yakasebo me wafase Samuel ofoliboti adomma ebo no mane se miss call ekopie mum ina odansini a ne den ade na akua ekiremu se asam na sie no abo mu nyina pusa Emma Santement titina adesha mo so ment swami mensene mu de wonu mu nyina dan so no egudjam wa mu kirem sei odum jadwuma yiko mo moden aba honom ebe ye de ombeye bia nanso fofia ntoata me wafase Alhassan de wa hyedwere bem wa mu kirem asesei eja na tumi ahye adankora pode nsia ni nyina da tumi ahye kura majapade de empempem ni sika de ni nyina da ekokram no mu kirem asesei no ayade odum ja adwuma yiko nkra batam wanum efri braman awasante mede womade akopia meka se de gya no wono atumi adum no kram na me wafase dansini na nakua ade nsem sei ato DL sentwerefo anim Oma me yam se me de na ese no sa ene ye fro se wo fa ni fie ni jadam nam se jadam sesei no se ene ahia ma nam se na enipa wo momati me apiepi o se da bi nipa ne de e ba sa no me wo fa dan no ne ba pe ni me wo fa ni ha okokwa senti ne ba boy ne na dan ne den me to ho ana ma me ne dan no manti ba sa no e se ba ta no se wo mom wo ani man keto na afiri ho ansa nam se wa ko pepanyin no na se eja no so ho na eto ho no na afiri ba ti enima de property e ko so dan ni man ti jano etimi free wa papa ne side ho ye dey e de ba ya akra na etimi asesa no bla etimi asesa no anyumre mi go fie mi be ti o DLFM 106.9 boy ana be ke kama do asa ezemi wa video wenim dia sibia o we When I'm there, why you grab you? I'll grab you. And when you have that's your band, but didn't have Fukutano. And I was a fat tablet to the two, and I did it. And a bedroom, or some mamma, you were nice. And I'm sitting in a coda, or him out was Mamma Minko Jammy Hase and a pano of family. My bucket on was me, and a Pama Befano. My uncle. Enti emu ayapa na mako ene bi enimo wei ayo dansini a ohun eja homnachen eto swame post office ewa sentiment namso ama ba mu afini wanya mfinhia no edunum ne din ade Alhassan Asan because de wahyedwira be kra emu nkyere mu na wie no yede asom na ba Facebook no so ana fi YouTube a eye DLFM 106.9 in fact awreho obehwe se de japade pa eja na tomu na se de ahia ye na in fact emu oya o emu oya pa hwe se de ja dede ye twide yampon yankopon Jesus Christ behwe ye wate na o my Ghana ni bia ye free
ene ba bia ye kro sade atoye nchem na ye ne ho se 5 and 9 5 and 6 ne dia no den pa na ba ne se ya na Ghana fo bi bu afu na omu kirem so munya dua kro mbebo visa ba ne se ya emu aya pa ene Ghana fo nya gya na mbebo ne dua pa ba ne se dia na atoye nchem ne awreho na to man yemfri asante mantem kumase ne yenyina mu ewo nkran pompure mantem na Ghana fo beka ya na eye aye ohuma bosom na toso aduonu nkron ewo mfempem no ne aduonu ensiamu ene nsubra ne toye wo man Ghana mu a cheze ne nsuo ne de eyiri fa man Ghana mantem ahoto mensene ne nkronkro ahodo pi mu a cheze japade ekwe na nyatewa na wo bankra pompure mantem mu dia na dwaso mu ye ha ene nkran ko tete nsuo ni ene amanfo pempema nkoma wonu ma fie nsuo gibɔso nipa bi no mu yiraye afofra nso hwere wonu nkwa ewo nsu yire nim nananum senti ana Ghana mampeni baremo boata ana ni fie da atwa me ne meme naso bɔ moden edisi hɔ no mo sei Ghana nyina yenkɔye nsiesie efiri sei nsuo yire ye na kɔfa sabe bola de abaya fie ne montene so in fact ebetuma amanyare wapi atote senti yensiesie ye ho pam da dwumade to dwa na Ghana mampeni ne na boafo kopiem awa ladwo wamba dwumaden kama eyi gatesinim ene enue gumu ball esum mu nyina mu yi nyina kama nanso ene adehwa mu wa ladwom ewa ya waso central abeka se kirim sei emu oye o wo hwa prapra ne siesie dwumaden to dwa no Ghana mampeni na boafo abadwumaden nyipa na mo mpanifo ka ho nanso mu kirim sei ball ahodo ampanifo yi free gatenimu dodo na asum montene so esunu montene so amakoro ho na mo sabe ebon kan kra edu ba bia chesanyade wahodo atu atese no ayemutuo ya de na ahye ase ka de hye ne bi intemaga ze kirem se ede ne yehuni ensu ato ema gates ne mu nyina si ema mpanifo aba ede excavators ebeji gata ne mu chese fi ne nyina firim na ne wonom de asunum montene ema chese ekurom ho no mo ahye ase bon ema nyade wa betu atese de a na sabe mpanin se anoma no ne ntaka na ma ne ho ofe ne sabe ntakra bone de fanyam kwatere kwa entamuntu mentena se mempanifo meyi gata ne mu nemfa megu krom makrom monsa wonu mu kirem sei won besre Ghana mampeni afin so ma ban na msini mekire wonum MCE ane wonum ma hye bedwane ana afin so nadum mpanifo yi eye bola na mkoyi fa ala adwene mafa bi ko nanzo do na ka ene bola ni bia district ni bia boso ka nkwa ne bia ba kobra ne peka obetu na mo akwa chiche fi se bola na agye mpotem nyina boso kram entika na kura ntumi nkwa fiefiem kofa nipa wo mu kirem sei no nyamfa ntomanim sade ho kire na yedene no sempenifo wa mo ho anya ha ma mo na ya mo moto ankwa aladwo anko se sa bola na mfiri kuro bedu baabi no nyade betu atese wo kurom ho no no enya sem kuma o mo de nsem sei eto DL sentwerefo anim na hobon obi antimi wura ni dem bebre ntimi ndam dem because of bola niti ade alajo for ye amode yanka nipa ho nkola yare wo area hande anu de ntimi nkan omo dotso omo ni anu mo fe maka ho asama ka MC omo boye omo pese nipa wu asano maba no impact ne se omo ba be announcement so omo ba be sesa wura ye fi ha man na minim se oman yu so ade ba ko se mra wo mu se wu si dan ye se wo de ahwea e de block a public road ekwan yo mo block no nsuo ba na ejina ha we could not move our cars because some construction is going on there and they've heaped sand cleaning ni ye nyina ye pie ye cleaning no na mo bola ni sum ha aha ya ala jogata no ho bola ni sum ha ka be so e kire ho ka ne si ontimi ma cars miensa ni nyina asa na chi koye ontimi nante ontimi nkɔ wanim ontimi ka korantimi ma ha nti so opɛ ka je so kɔ e kire no ho ansa na wanya ka na watena mu enti bola ne de da susum ha obie ne ho a wasi ya so obefa bola they came collecting from that end omudu ha no and come say ina yama I didn't come back authorities in a bit I don't know minim dem meet me akan so I'm from our home net saying no so ni gu we ne so a say me feel just close by insects we build up insects tiny insects no mu ram nti omomo ayen well ni tua bola ne de tugu hei yade no se me se yade award sigu me so nyame nko a mika me ko first hospital etino aban de waye ne ye pa ne chew onsa me toaso no me ye mayen ye me so de waye ne akanto aso ye ka so onye bi a ne ya bre nyame waye bi
DLFM 106.9. Any yakase Ghana man penny John Drum many Mahama ye be a nearboa, why ye be pa nanso. And Benita Sabi, we ye been away and ye cover ye be a good as I want to me and ye into a metro man penny the wire ye nanso. So be you ball a pa be guabontene, na and once run and tontum, I bet you crabos what dear. A man penny mon homodiano, or mumremu, na or mumpa shane, and coffee ball ano, and fem free a large crudianum. And ya would tell you this year, one of aquasemina de assume we. Yan to akase bonus way, near some fair infantry of my Ghanaian sentimentum. Now they shall one more a josso quasso. Or must why you? Just say, one more crane in your cram. Nana or say for su adicum. Wakasa trim say, or best Ghana pine. Adia, a josso quasso quantum pono, said the impenifoya no. A mark when your badians and some dear and conca name. Adeshia for quantum pono so on just a which of Mundam Ninchu no assure one move moon one wedding palm. Wakasa trim say, a quain abandoned the train shall send out no more ye. And the doom pen so my Ghana about 20 no. A quadjet ta and a bano a free swap. Ne fitri ma Ghana man penny that da. Na not the danko kufuado, if I memo suono. The pimis emre kwano nya dia benye bay abon wakram. Omu chirim se nam soma. Se si akwantu fuo ene adwuma ye fo ne adwadifo afa kwantempo no so no. Ahokyira ba no nya de wakram. Omu chirim se kwan a enkewe no so kwansima beye nsia pewu. Chaze batuma de ndonhwene beye miensa na ba bia wo kono wunduru efese kwan ne nye. Adane monchi monka porto osunko a ene ye ka no esimu na ekwa sesabi owale kwan so jaze enko kram enti ekwa ne nye enti ambasra ban pempenso mpo ahyenkafo pii kura mpeso meya adwuma fi se wokwa pe na wo ka na sei ene odi kofitem aka be bo nya de wanti no eba ne sa na ehadwen ebimu kura mpo gire mi sei se wonim na wokọ wofre adwoso kwa so kwa santimantem kumase mia hodo aje sei ehyentade abetua no enya de wa visa ahyenkafo ne gire mi sei okọba ne ka na sei enti ebo no otumitum be ye mprensa na wagye ama ho kira ba na na gire mi sei obesere Ghana ban osere na da sabe adehya mo wadwoso kwa so eya Ghana adehye enti o man Ghana national cake no manager padeteta ya mebi enso no so eso odi nsem sei eto di ya kase abo anim enya kwade wa wonim ano na afa so free juso ba ye bedwi su free juso bepem ha ebesi ne mo na akrachefo mo na mobu o man no we ohene ntime sabi ohene ni bia oso okwa akoyi kwan o free juso ba no wa o fa free juso edru da ho du do na so na edru onwe na edru asiempon a na edru kwaso a na twem kwaso kopia as kopia kontasa an awre ho ati esre man pani ye nyina ya ba no onye ba ko ti mo nyi mu na won kan nyina mfutu se obi support no wan support no onye ye nyina ya Ghana for chefa bi e wom bi atitru chefa bi akwaso obi ana aba no amayenso yensanka free juso eba kwaso eyankwansini anson na kwa enu nson enentete wonti 198 anso di agora be fa donhwe baako na mfantwa juso medru kwaso wo de minu wi a na trotro fa wonye obi ajai taxi ajai because of course so kwa ne budget betu ne tarot betu anti se dwuma pa se wo de for 4% kwa dem free juso ebesen ko be kwai akwa dem besen ko lake akwa dem besen ko oboase obetuma fa sa akwa isua besen ko kepu anso kwa no making we chinyefo a brother faso ka odenam bia no obo you feel the pain but me srewo mo se kwa no de o medum ye no mehwemai eni a woti ye ono na ye ohene popo de ma de hia wonom ewo edwoso kwa so ne din de nana osei fosu aditwum ena wote ne nkan na nu wachi ana assembly member edema kwa so eye denteso electoral area oniminyamfo set oben yamoa ode adesere ede ato abanim se obesere na da ekwan na chenese de ekwan na wiese amakuna di no ama kwantufo brepa adwadifo ho kire won chese hyentiade ni bo esura na ekọ eba ne sa na adwade hu sensene sikasem konkan ede adehye ne nkwato asem papa enti abamre mu na ekwan na ase wiese amakuna do mba no homode na omesiesie ente sa de a adehye mo wadwo so kwa so wana maso aye hyepa how pa kese se de wo ba kurimu wa bra wo bra ya asana ura hana ya how kese pa eno se ya kwan free edwo betwom be ko be kwai ana se kontanse no eno ne ya how kese pa se be ya akwan no na enye de nenso ezanse abarada ne nsa kan sanka o ye ni amaye no na eduru ba bia ba sesa no ba ye no ama e bre o de zaka kama so tutu pa yi ama o ba free juso ba na e kwanti ya bi nenso so esane ya ekoso nti no obusi so a wo bre
This old driver, Omedu, Horana say, Ohunam in Iowa, a dollar for a year, Juma, I was no, a cassa, Suma, Zanse, Omobre, Owa Casa, Mia, Driver, crack, combat the Cocrana, who's a Honam in Iowa, and the only slap. Just any now, what I bampa, and ya with your no, you are Sambre member at the Macquaso, a year denteso electoral area was Santemantemo. They did only mean for set or being Yamwa and our taining king. Nanuachi, and this year. Wanom ewo adwoso kwa switch dem sensem no mu ha pa no odene nazumeko ene bi enimu chese wutu kwan kura akwadwoso a eboto ofokuro kwa na lai abebo ama amaka ho ayeden pa for ye kwan hu ntino na akoye se yesre ye mpanimfo kwan ne de nokure ne nyame enimu ni kwan na nkasa de eboto ofokuro ko pe na lai esa ho lai sa wotenten ama card bi kura bedru ho a we sere no no se menko ena makwan ntino chese onko no apake na la no so nipa ni gina ho saa o na ade a obeko nti just a chopper plug ya na dropping ne yafa bi on so a taxi sky ni kwan so oje kola na ena makwan ntino na waje me washing machine asei obi meye mame no obedru ha wase ye kwan ntino oje 5 million me ne de ka wase kwan nti sanya kwan ne de anko onye saa bete ye kwan ntino de obeje na obeje hospital nso no akoye se ye na apemfo no edru baabi a ni yabo akiri se yemfa nko beta kwan no nso ntino wo pe drop kura de pemfo kura akọ ayeho nwia najo a wunya ni nyina gina ye kwan ama ma ne de nukure ni nyame anim ni edwadifo ye kodwo so ko fa de abasa de ya nka ha ye beton enya kakra kura de ahwe ye mana ekwan ntino okwa awoma wo pe ntosi ata wunya wo pe makwata wunya ubisa ya na de bibie ni dwomo se ekwan nti ya nko just ye problem kase eye kwan no ti yesere mpanimfo se mu hu ye mobo se de ya ye ho behen ha ye kakra ya nso ye de no ni a wuti ye yo maga na de hia wonom wasantemantem adwoso kwaso wonom akosem ene ye de asumi mi kura kan ba betena kwaso kakra nanso se de mu kwan yi de mu amekura me wofa se eyi Robert Bosometwe okese FM nkamene na eba nanso se de aye no me ba emwa ente mu wie mu ye wie a mu frem meba na yantu akahye bono so ne yemfe ya ni mfa nkyire mu wo finfin mantem kaso ne mpotem ne yesan ba mu wankra ha ya mfikire ha ya na ofanko circuit court ena beto odwa sei kronesem bi akoso wo manyim ni nyina ne sagana fo bakara besom mu sei chief executive officer Edema Amagashi Herbal Clinic eya me wofa se apostle Dr. Samuel Amagashi kire mu sei na adwuma yefo pore basa ahu nipa basa 3 wamba omaden ewia ne susuro emajesa yensempi ina de kwadane ofanko circuit court se montena se na sabe omen obi sisu na obu kwase yape yesi petepepe to yana mna na de wuro ntino emlan fa de hie enfo wono monto mo label na enipa pole basa omudi dwiri mu de odi kan ne dinde agemandua edin so ede pam oya physician assistant ena Sarah Tete oya nurse ni ena Inoxechi omu kire nzo ma wie sika botena ne bo no ekwa ni mu pa buburija eda hye ombotom Omama Dr. Apostle Magashi Aboka Susuro. Na mla asam ne kopie mu asani bia no. Eye he leadership na na santoa atakura na tena nadwam. Na omodi asam ne kwadan wonom ewo dwumbo so na taso tumienu. Ewo mfempemienu na aduonu nsemu. Ana court no ema enipa basan bel se monko na nyame ya adoma monzamra na nyame endrada na yadwada na yakita won sabo so na taso dumiensa na asam no mpa ne pomasibre. Na ndrana Dr. Magashi etia ne chache mu ekopie mu asam ni bia honom okoya nnante se nyina ne sei obesre ekot ne sei asam no no na de ba ye kurase maka na so menyan ye free sei na nanom atrenkwamwa bi eja na toa ne sei sade asam na ye nom empeni sabe eka 90 pen na ka to enti omosre na da enka be ya asam no wonyi mfa mra fie ne nya ne fie asam ne santi odi city e de ayoyo watie na nanom atrenkwa fi sei on to me fa na nanu anim fa nya fom enti waje atum ti court no momode na asem no onja mu fa ma no fa nkofie sanso na nipa pole basa no ode acha wonom wodom ho so sabro bo bia enkodi ne mame aduane efise de o maye no bom kokko mamo nya bia kura sunne na hunya bio o kire ma obetu Ghana fo mebunufo sabe obi bia adwuma no ofa wa emu ne kwasea
Omanya adwuma nim abai kura tumi mi adwuma na obi ya me natom wa bi adwuma fo de watena no se adwuma so mana na wieska na ogu adwuma no ya nya omanyi sa na nsanka obi ampo tumi ya adwuma na gya omanyi otumi fa mebuni banum basa kakra nkranka men enka unemployment swate inti obasega na mebuni free na ekọ titiri ne ma ya na ne memu na maba na mani biri sika no ena obi fu adwuma pe opese otena pe wo yesi na adwuma wura ye mfa san kyekere man munya nte sa dache ena ode ache kyena bi no ebia na watumi amfa nche bio de motie no Dr. Magashi me nkola na me no mu ye adwuma ana me dwen se dache bia na se bi meboa ama omu so ni so ade hu abam na omunya emfaso na oman no so nya omu so mfaso no enam eni brinti kro no omu boye eni sika omu fa nyina enye sika ketwa nanso ene ye ba setena no nokwase hu se empanifuo bi aba be humi aba me chew enti megya nkora no mfumu so nyina e de achewo mu ne mo megina sa akonya we so etu emebu na ewo kro mu ha nyina efose so ebi fo adwuma no nipa ne bo ma wonsa ko wano no han dan ma wo ne kwa mi de kwa de masan bo modin kwa sa ma mo ka akra na so obi ebo ma wonsa ko wano a ne se kro no wo hui e ya de ha adwen emfo tutum se da ko pese wo yiye e bi se sa na ko ni lebo ye won ko bo do no bi enwure bri sebi krono ni workers a omo ho no nti na mo so metam panifo ni na adwuma abomo enti Dr. Magashi futu an de magana ne se emebu na wo kuri mu no se wo hye obi ase ye adwuma fa no kudi fa ye adwuma no sansu na empanifo a ebi adwuma wo Ghana ha no mo so mamani enkom workers ho e bi se Dr. Magashi me ne de ayeme ebi na wo no de wo de be ye wo no eso ti me se obi a enye enida ho Dr. Magashi de me de ache enkolamo ene ya me Dr. Amagashi de me de ache enkura no na mom ebia na de akwa ni pa afro na wahu mobo na ama woto aye hyepa na 5 billion plus mu benya de emo ya ene ya wuti yon na yakofale ba me kire chief executive officer etema Amagashi Herbal and Spiritual Center Apostle Dr. Samuel Amagashi ena wuti ni nkan na eno achi ena nana osai bonsu eye atofo mohene chiame awa sante mampo na matre nkonwa kire mu a ono na gina ntamu ene Dr. Apostle Amagashi kasa yesai onfa nche mofra na de omaye ne de anya kra na sika no munya sika no made awie dada kra no kwata ni bre na akwafa asemu de aba ni sente obesere onya na onfa nche wonom na mofra nya de sika no mbenya ene wachi na de afutuo de amaga na mebu no samu hwem hu ye pana ni bre ya de do wu afa obi afo adwuma abo ankakra nkra wansa ko ano wahu ni nyansa opese ne ya wo ye na adwuma wura na oni mbra ni adwuma wura na bre ya nsa obenya sika de bia adwuma nti obesere Ghana fu ani brenti obi fu adwuma na de kyena wa ye yetam mo be wia ne sa na nya de bebo man na ba ne se mpo ani papio mbezo mo bia adwuma no mo ba mu bu ndi onya sika pe na ode akwatena mo no ne na wa firi afa me firi sabe we bia adwuma na Ghana ne abegu ne de nko be diska na se ne kwa na kyere mu Ghana fu yi munya kra kram wo kan se Apostle Dr. Amagashi wa ya de papa amedia seda e firi osoro boafo ho twan so wura e twan na nya depa eye eje nyankopon oba nyankopon ne nkonkon nyankopon no yishira Dr. Amagashi papa usenye ni penyina na betima yesi so ne mma entem ntawantawa ba na ye de dwato akọ ne nchen a doctor say nana wonti megemu ama bibia ka enne yabaka so ha High Court bibia atodi mesre me mano sabi enye ni penyina na timi bia adwuma ye fa obi soso ehyem so obi bia adwuma no fa nipa miansa ne nan a na kyese nipa kro no pese Ghana ye bre ne sotie doctor no pese ye bre sotie ne nipa ba sabi mpre bia san beduru ba bi no o madara nkwanta mesre bi nuanom se ye dia che ne o yesu so doctor dia che won so le beche yankopon so beche ne mo wo se ko ne nkoye biem yasa wokọ na sa akọkọ ye bie mu dia ani yi obi le kuma ntwiu wo so akwan na odi nti kwaje akyerema na me fa so atu Ghana mabunu ene mrantie ene maba wasofo imi de mrewa na nkete esi nyina ka ho ene bebre na didi o master ana ase obi be adwuma kase ese na odi ama wo satena no na so nya kakra fa to kotoko mu na ne hwe se ni pakro na so ni bani sa oba afa na ne ha wona ne dadwe nyinara wono ni doctor ha odi ofa mu ansa na oba doctor enti tobo ase ne bere ni ebere ne beba sanka omoto omobo ase ana nka omo ne doctor esomsom pa ejiri se anka de edi akire eba na eso sha de esi yi ene tobo ase de edi akire so sene de esi yi abai ene ya woti yi ne den ade nana osei bonsu
Chiame edema asante mampon nenanom atrenkunwa na mane boye ensem twireni Samuel ofoli boaten dodo asa na mane se miss call ene wodi free asante mantemu ebesom yen na ye to aka semo so de ne ichire mo my Ghana ya pie mantemu na ebu akwa not ase hwe o my Ghana humasua so ejeje pa ebu apa o maka mo ntoma de abo ebu akwa not wona ma hye bedwani e de ano se o mo bo apa na mo fra na tumi asua kinkan ye se be ya da chi bia no okotena classroom na okotwere ne final exams a ye de bibi beto ano ma onka se confuse na nisu nkoye ne si one time ene watewa ne ya bo adombam pren na tamaso wa wi se poto be we ne pa tu nyina enti no wombo modern akoye reading festival ene ne ye dwumade sonko akenkan ho afa hye to odwa no akonkan ye pa hye ase free basic schools no mu sa asemte na da so ne ye read to grow feed your future self bomodin akenkan na fanyini na wo kenkan kama na wunyini wa kenkan mu abeboa opa ma wodache ayekra behwe na wankase wadi mu pam na dwumade to odwa no empirifo bese omoboa pa na akenkan etumi di mofra ne mu dem kama na ema mofra no enya nimdia pi no madwurum bobbew efa kenkan ho sebe ya dachi bia no mo twere nso hwe mo emre entempenten kwa wo ho kram na dwumade ne kwaso ne na me wo fa ase otonkra efia asante piemantemu ema de kasebo kontin ne kofi obo one ma hye bedwane de ma de hye am wone mo wo ebu akwa not mensenem oniminyamfo na apaw kwame adofrem point twenkomo ana wo kire mi sei ono kra na mla ne ba ko ye chief buffalo no kire ma sei ne huma sua yade a eyo man bia fapem na me be ko ne ma na gina huma sua so e mafo ne daate huma sua edima kwetene ye pam na du ba bia mafo ne pi na wa kenka na nya kra che sei omontumi kra nya spelling so ndi se omokotwere omonso hwe twa to pe na nkwara na omokọ na omokokotiti omontumi ntwa na ya ne munguase de mamensen no enti na wotena ase se da bi sa de yen hyehye aksonko ne ma mofra no ensua kenkan kama ne hwe mo abese moten se be ya do bedi nkune bebo na baso na mofra ni nyina atumi asua na chief buffalo ekire mi sei akyerɛkyerɛfo a mo wa abu akwa na otemensen ne mo no odwere mo ho pam mu ye de ensan da koma to papa ni senti otumofo Nyankopon ya odoma na wotwemianu pentem oba obayan hyehye soronko ane wode eye teachers award scheme de ba wa bayere wo ho kama wa kyerɛ ade na mofo na asusan so para mofo na mode ma konkan no obebo aba so pa sika ka ho television set na japade pina benya buffalo cheche ni nsem sei ade kyerɛ die kasebo we see sa kan say me bo bia aba so all the way from KG to JHS me come aba so ye pa o hwɛ sɛnia ene KG4 e ready base 4-3 paragraphs kɔni ade answer comprehension DLFM 106.9 any kai me gidi say ye ni say a one advantage a de bebre yen e wo municipality ha no say but my school bia ni ada no so teacher ni bia mpɛsɛ sɛbe ni school ebe twa to na school be catch and now schools here mutumi do the biomadi next year the others so be as far say almost putting a postal crack time the bia we do and pipe on say learners then so no and ka say medi first it should no more modi first and second and third and one name every other year position bia unya so unya first I be try so be maintain unya second I be try so be put the first unya third everybody should try to aspire to greater heights in pipe boy me stress school for ne teacher for ne awo for you na be kan ho abom na ya hwe ama mofra no reading because for to me read here not here say no betumi answer question na say reading nkwa no it take in about 10 minutes on one question but then we pass exams it's important aside this so no we sign the teachers award scheme about I'm saying about 2 weeks no may award very deserving teachers from Ebuaka Nofa yes I dey way send in the next 2 to 3 years we be meaningful results we be a change our educational system especially a performance at the various examinations enia wuti ye yo no na ya mahye bedwane tema de hia wanom ewo Ebuaka na otemensenem ewo manga na yepie mantemu ne den ede oniminyamfo na ampaw kwame ado frempon na enwachi na eye crick MAJHS emofan de din so hwe ni nyina mo dwumadie no mu nkuni ma che sei won na mo ye overall winners a o manage ye papa
na mra mo je mra ene de kasa botwetwe nkona mo kyerem say yes o ma ya de pam na mo fa se ba ko kasa ye opon fosia gift o kyerem say yes o ma mfa na hongono so na competition ye tight edu ba bia mo pon school pe ye se montana ze ne ye nsua de na wasan edu ba bia se o ko school ahamachi na ko sua de saa enam saa competition nti abo mbapa pa no ma ya de na o hye ne fa phone cran say monyere mo na me ya doma next year sa o pese obedi first anya na ngro ze vi say nkunu de o manya no o mo nkodi agrokra o che ni nsemu sei. I feel great for taking the overall cup of this English competition, and yes, we were prepared to win this competition. Yes, it was very competitive. So we were given the chance to compete in this municipal level, and yes, we were prepared to win this competition. It wasn't easy during the preparation stage, and we had a lot of sleepless nights. We also had to come to school very early, and also after school we had to stay in for like 1 hour to prepare for the contest, but it was all worth it. Once we've taken the first position, we are never letting it go. We will come back stronger than we were. So to my other colleagues, I advise that you should take your reading very seriously because the next competition won't be an easy one from us. Hey, next one ain't easy cry. We am what say Kuma ononu ko school. Ewe ye crick MAJHS. Ewo akemetafo ne din ade opon fosua gift achede pa ena wote na nobrofo hwehwem saa no no wie ye pe na the letter of education edema ebuakwa north municipal assembly me wofase grace aza awide ekiremu say yes akenkan ya de eboa pa omofra no homasua ne konka ne na onum obi wuntumi kenkan de a na homasua ne de unyam mfaso o kirema afin so wo hwesem teacher na dadwumade ne so abo mpapa na boa mofra ne pa mene mofra ne ni abre na ohwe ne mu sei wei enya de ebe ye dakora de ye ne mo beto akwaso sam bo mese bedwani mese bedwani ode dwuma de ba yo bo na ba so pass ne otumi ko fa dwuma de sun ko de aba wo masom twitwe ne be boa mofra ne daten ene wonom adesua pa. Through reading, the learners acquire knowledge, develop critical thinking skills, broaden their perspective, and build the confidence needed to excel academically and contribute meaningfully to society. The theme for this year's festival, Read to Grow, Feed Your Future Self, aptly reminds us that every page a child reads is an investment in his or her future. Reading equips learners with the tools to dream, discover, innovate, and become responsible leaders of tomorrow. It is therefore our collective responsibility as educators, parents, policymakers, traditional authorities, and all stakeholders to nurture a strong reading culture in our schools and communities. Eni a wuti ye me wofa sebo no ena wada homasua no ewa abuakwa na otemensenem ewa piemantemu ne din ade Madam Grace Aza Awidi ena wote ni nkena mane boyi ye nsem twere ni kofi anantuo kofi 10 gram kofi obo ene difri apiemantemu ebesom yen ye nyina weso na ye mom adwenkyere ne bitawu ewo Facebook no so emfansom awiei na oba Facebook no so Ghana for de aba ye monitor na ye nsore kase bo no so a de dika no free ma nhwe ni sei me wofa se wofa kei odi free Kwame Nkrumah secretary new president no chire me say yes ene happy birthday akwa de ama ne third born Kennedy amankwa bedu ye mo awoda pa wate papa so odo pa nyame nhira opi Kennedy amankwa bedu o papa oyitire ewa Kwame Nkrumah secretary no plan station oso Nyankopon nhira na me wofa se Regina Buadi de aba na oso omaya ha o lawyer wofa Sammy B in fact kasi ebo ne mo desna no man no hwe life edi free achem water market ho na dole ya je waje de aba na oso omaya ha o Sammy B no hwe life edi free Christian village achem water encha kasi yankoma DLFM adwumayefo yana kasi ebo no oja wo mpa wana po solofu ni solofufui de no de aka ho abai adan alachakpankpe kakadiama bole edi adia de bia so pemanim guase ani sa alachakpankpe last wo de baye mama de wieme ho hasa ena so de aba me wafa si utumi sintudia yo na comfort mati
odi aba na wase wafa ochia ye pa ne yadwuma yefo nyina in fact na wira ho pa den na ekwaso wa Ghana yi anaba china eja to ha na nipa wu ede ba china ye sei ede adea ede ne yehuni na wira ho too much na wafa ase bibia ba ye fine wate Ghana ndi esa na Joseph Ajaben di aba na wase ose dan mehwemo efri atadeka twi na watwe ne saa no mehwemo free atadeka ose dan akwadai edi amia pa o nyame mfa ne kransie pa wadi amia me wafa se Al Hassan Hassan wadi amia pa bofra ketu a wanya mfihia dunum pe ne jashe ne dwerebe wadi amia mpa no kure pa wa bre pants wo frim emu oya o na me wafa se Teliza Edu waso ma yaho wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene n'adwuma yefo nyina in fact mo bɔ adwumaden ye pa no hwe live edifi ewutu breku dia news no sweet like bird meat emu odesa no manam medas me wafa se na Richard ahwede aba na waso ma yaho wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B etakrade kwadwo krom twaba wode hye konkron osi ade ayo de one otafri ja bantwirebo na no tirem se DLFM news na in fact official sweet like bird meat na loud and clear inside great station DLFM next osi in fact yenkwaso amadwumaden som Ghana na yesom pam DJ Ghanaman ni ohwe live edi free great station DLFM next wa kasebo ne wana po bam ede ade kasen na ode aka ho ede abam na mo fa se Teliza de aba Teliza Edu tirem se asemo de awre ho abofra keto pa na wahye sa no mu ya na comfort mati de aba na se wo fa in fact memo wan pa na yan ne sister Christy owakaswa amanfrom speedy recovery ne ho mfa no enti yankopon emobodea no mpagya ne free ne yade mpaso do ne pam na hwe live edi free spenters Coca-Cola honom ena mo fa se hwe free na Sandra Beka de aba na se Lumba super best drinking water in Ghana and beyond in the 100% emojis de aka ho me wo fa se bokọ de ode nchia koma ya maame otoblo ni papa bi odo no pa na ode aka ho na Daniel Edu de aba na so ma ya ha Kwadwo in fact we hwe live edifi gbetre DL news na ye too much la no so ede ba wi ye nyina we sina kase bo no ye mfansi emusemufo ne ye Miss Mabel antwene se mu ma yen me wafa se champion tailor be mo bo de ye kopie mu wo Facebook and afi yiti makase bo no nya bi hwe ye DJ Zigby Mr. Samera kwa echinchim kasafiri nfuma do sum ye wiai me wafa se makese ebo ye ho ba honhom ne honmani kwanso me wafa se ba nkwaso ahima aboa me kase bodem okenka ni ba kwa me kwa ne kontene kra ba soma wie ne dia meje so ya wo fa ose ade ya de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mawtedin ni bantwere bona na otafri jame so a na nadwo sik na pamfo kwa me afum anafi sexy journalist on betena sia wono mo de dia adwumade ne besom eba na ba enya sim kuma wona adwumade sim mu nyina monite a ade enya sim kuma kra nanso ye den kra ene be ye adwuma ogusu akofi ene onkofo ne nkasa na o ma hya se ye rofo ha aha yenko se de edutwam Atlantic International